The microphone by Vicky. On what I am Papa, I am and also and that see that's a we are singing a penny. Nipa nyina esu ya ne ahokyere bun kama fa wiase ne Ghana ya oje ne hwan o enti onyankopɔn botae a ode bo wiase no enie ana enipa bɔne na de ɔhaw amane osu kwadanda nyina aba nyame maso oje di mu akyea na muye anidaso aba nyankopɔn aso ya madu ne mabio ɔhaw no to atwa onyankopɔn de ne difo si nyame maso na dum enwosra wone so no abama nyankopɔn wa shani boyi sai onyina na ya resa tu minu mu na ayaresa ne fa hudi emra woni a ya de ni amane wo onsu nyina na onka asempa nyame asemo kwagie wo kinipa bone awura wono afa wono mu emra nyansu nyina chembio emfa woni asori a wokro wei ne enso de emfa woni asori a wokro ana jidie mu wo mu wei ere na sense de onyame na ba amane manyina ane onyame manyina enti kodi tida ebejo emfa woni doctrine a ukura sense de badi fo o onyame manyina awurade de na ye tuba firikete enti adanse ne ye bebre ebejo ka wakoma to ye nya jidie na nipa pi ana onyame difo CEDAR ajewo o how be a down so bia ya wo ho dance die we know my Quran not is oblawani basibe my Quran not is oblawani wo we know ya you are yes we my Quran not is oblawani wo basibe my Quran not is oblawani my Quran not is oblawani odani wo yes we
Jesus, you know what to me, all right, I'm also that on some the Saudi company. I want to free Nanka. Amen. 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 When you come on, it's that hour. Then I was going to tell you, Minister Comfort and Yakupon Israel. Amen. Every day, no aso. Flow be no be so flow be so on fan the TV into SOMPA TV. No on fan the radio into SOMPA radio. Nyamia Kwano, Ewo Fidiamo. The Yakupon Suma that we yem Bishop Albert Seki Kwapo. My God. Say on for Hintasem Emle Yakupon Emma. Or Hayan said, Rebecca and Cheniam and Aquaba. That the Yamedia Suma some family or their brain. Bishop Aquaba. Major so for at if 1 year before in a crado. Yeah, the 2 for Yakupon say. Sir, and then dance you ho Yakupon or the Achain. Yes. And I may be someone more fierce and a weekend in a consign a mamma. Bishop Yakupon near my BBI vocal. And I'm on the man that day today. Bishop and I did today saying, and then 30th of June. June. Mamma first out Quenya so now mention SOMPA TV. A year a tier 4. SOMPA radio. My God. A tier 4. And a SOMPA Facebook. So a tier 4 near share 4. Mamma first saw Akwenya yanye enka chomu nyina sa ya mamoajo. Na obi bia wo hwame a wotie me mapase obi ana rade asesronko. Yes. If you say any day twa to obosome poli insia afi nyankopon ni obi a wo hwame a wotie me nyame ni wa cha afi no mu. Yes. Na enye nipa nyina na anya ne saa wo. Obi hwame obi tie me. Ade bia wo de si wani so sika fam. Adwuma bia obi eye uko unyuma so ya nto sike bi efiri wonsa wajapade bi efiri wonsa mi bisa o se nanka onkwa no na efiri wonsa nanka obeye den ye ni bebre ye ni pina na hye afiyase bosumi nsia pe ebi anya ka kwanhia osofo ebi egugu ye twa bi na efiri ho meka se ebi hye mokyere ye hye afiyase no nyare enti wa on hwame a wotie me nyame ba on hwame asofo a mo hwame a wotie me oh baby bi on hwame bibia me pese ene dai ude awrade asema okra my god the on hwame won sanka ya no na nkira se nyame nya bi ma enkwa na wa awrade de ache okeke no kura no eye nhia ne aginya kese pa eya japade a esombo change ajapade nyina obi se okun yade anso so de wawuo no nyawo waye bishop o se ko ti ase na ka yare na hanumpo a akoye den kope enti da awrade asema okra de enadai na japade nyina ye den efri ne nsa wonu wusu no de oyare ne se ka na japade nyina efri ne nsa na nko no wa pomodin ti se de aminu mienu ye kwa yetimi bayi a o se kope enti
wo hwe me a wo tie me pep se wo da awrade asesoro koma wo kra sabre me pese wo fra obi fa phone no fra wo nua bi fra wadanfo no na ka chen se CEDAR hour brana adu ewo SOMPA TV ne SOMPA radio SOMPA Facebook mon so mo de na monya den mon like page no SOMPA page no na mon share na mon fa mo comments nya den emra ye ma omo abaso no akwaba Philipboache abaso me ma akwaba eya plonk waso inshira ba waso mo akwaba na ba jesi wa Amuako Monica, Jau Matilda, Matilda Ajamai, Ruta Samoa, Frederick Boache, Inshaba, Yamisho Bibia, Ivy Ofori. Philipboache abaso me ma akwaba eya plonk waso inshira ba mensa ewoso Selina Noche so ewoso Tony Akuta so ewoso Zinabu Amedu so also Catherine Epe and also also Mary Ayeye also Nanaya so Philipboache abaso me ma akwaba eya plonk waso inshira ba so ejina so den afiliate no so as far as UK for US omuguso nyame onshira won another so ya basaya asama ya de bra nyame manyira ne se ahefa ena ye gyanom nyankopon no ewo ahefa na ye gyanom nyankopon no wo awira ho senu se nipa ewudodo wa wo hwame a wotie me 2025 just 6 months mpe yehwe nipa afrimu emu amayofo emu hemfo ne hima emu asofo ne difo esikafo ne hiafo emu nketua ne akese wona wabra wanya won bra so abani enti bosomi nsia so akai ye hya ase ochina no eno so be wie nipa san yo emu amayofo accident akum nipa this year maybe so say accident akum nipa this year just 6 months pe ya kwanti mponso obeti Cape Coast kwanso Inkra kwanso Kumase kwanso obeti Srem kwanso accident obi sore just 6 months enti 6 months na aka no osofo mi bisa say emu nsem so etese doso asem bisa enti wa wo hwame a wotie me enti obetimi aka say oh media 2025 no nyankopon obibia ntime nyame ana se otru nyankopon fa mfiri soro mo soro amawa obetimi atu ka se wo kọ ka no de wo betwi ni yi o anso obi be firi ne kwan so e de abehia aka wato amana bi mu kwasem obeba ka wato amana mu ye nyina ye twika ye hia kwanhia otimo se de e sign na obi de abesign enti bosomi nsien se urade afa firi soro mo soro anum onipa o de wa ho de num nim de ebeya enyeyi na ebeya den na bosomi nsien ya akai urade ne wo ne wabusuan no ebedi ne yi eno nti ne ya ba fidie yi so a ye ma wo hunu nuama ye beya osoro ebeya den ebe kai niama obeya nyame mobro hunu ni na doye no ebe beson so niama obeya nyame besoma na abofo aba ofie ho efrisa o kan Acts chapter 10 o se nyankopon soma abofo ekokoro ni osuvie no kwasem sara ni no ti die na wo so ya onyankopon besoma na abofo aba ofie o se even ni pelu bi wo ho a omo afasuo so no ono nyankopon ede na we amfrisi enti ho ena tresem no bamu osiso nyankopon wie nkuro na osi asrafo no asojafo na policefo no CCTV cameras no electric fence no uyemba kraketo a wo fase na betwa nyame mobile na enti Psalm 91 no oso ono na obesoma na abofo ama wa soa awo wonsem na wo nan enya den na beye den na nyame abofo no beba eno ne asem eno ne ahinta sem no ebeye den no nyame asoma na abofo se papa ya wo hwemi mama ya wo hwemi osofo a wo hwemi sikeni a wo hwemi kroketom ni kro akasie mu ebeye den no obi suma bema bi ose bema enam awiakete
asanyade a yɛden ɛsɛyade ɛbɛyɛden na yɛtu bi ba wo so a ɛnyam ɛbɛyɛden na obi tutu fam de bibi gu hɔ a ɛnyam ɛno na yɛba yɛwura twerɛsɛm no mu na yɛde nsɛm atoto yɛ ho deɛ tetefoɔ no yɛ ɔyɛ a nyankopɔn ama ɔsoro wei ankame wɔ na nyame mmɔborɔhunu ne n'adɔyɛ ɛto wɔn so meba fidie so a mekae w'adwene sɛ yɛ generation borɔnsam ayi adwene a yɛfrɛ ne sɛ ɛnyini nkyɛ adwene nyankopɔn asɛm so die nyame asɛm tie ɛfiri yɛ adwene mu ɛna nyame de sika nko a menka sɛ sika nyɛ na wonya wiase agyapadeɛ no nyina na sɛ wohwɛ wo kra nso so wonnua na adi kan kɔ no wonnua ɛna ɔhyɛ mmɔkyere no wonnua na ɛnɛ life support si ne soɔ ebi bɛtumi ato na deɛ na ɔbɛyɛ a onyame bɛbɔ ɔho ban bosome ne nyinaa nsɛm a mefa yɛ me ne nyame mma ɛkyɛ ne sɛ nyame mma ɛnɛ suban a yɛda no di no yɛmfata sɛ yɛyɛ nyankopɔn ma esu ne ban bi a ewieyɛ bere mu yɛda no di no esu ne ban no ɛnkɔ yie enti yɛba yɛkɔ twerɛsɛm no hwɛ sɛ esu ne ban no a yɛda no di no ɛyɛ anasɛ ɛnyɛ ɛnɛ kwan a nipa apɛ fa so ɔpɛ sika sɛ ɔbɛku ne nua na ɔbɛnya sika ɔbɛtwa asɛm ato ne nua so ɛna ɔbɛnya sika ɔbɛsɛe obi awadeɛ na ɔbɛnya sika ɔbɛbu obi na ɔde bɛnya agyapadeɛ obi adeɛ kwan a ɔbɛfa so anya enti suban bi ɔbɛda no adie na ɔmfa na ebisa sɛ saa nneɛma no a woyɛ na ɛyɛ a wodwene akyiri asɛm no mpanyinfo bi na ɛka sɛ sika ne deɛ wobɛnya agyapadeɛ ne deɛ wobɛnya edin ne deɛ wobɛnya na akyiri asɛm no ɛfiri sɛ nnipa bi anya din a so kyɛn wo deɛ no nnipa bi anya agyapadeɛ a ɛboro deɛ no so nnipa bi anya sika ɛboro deɛ no so ɛnɛ saafoɔ no ɔmo wɔ he hallelujah amen ɛna yɛnkan Genesis chapter 1 verse 26 ma wura mfisa na wotwe ne nyina etwa mu no yɛkan nipa bi suban yɛ ɔmo da anadie ne deɛ ewie wɔ enti ɛda fiada mo a mo ne yɛsom yɛ no nipa yɛbɔ ne din sɛ nipa bi ɔnya animonyam nyame pagya no anso n'ani ansɔ obi hwɛ me obi tie me ebusua bɛn mu na wofire efie bɛn mu na wofire na wankasa o maame ne o papa ɔmo duru he na hwɛ baabi bi anyankopɔn de waduru agyapade a wanyan ne sika a wanyan deɛ ɔde wo ba asase so ayɛ o maame ne o papa ho na mfam agya ne ɛna no mpo wɔn anya bi anso ne nyinaa no ansɔ w'ani de bi a wanya no o papa no maame kora anya saa de bi a Bible sɛ Ahitofel onyame pagya Ahitofel onyankopɔn ɛma ne nya ɔhene David anim adom sɛ ɔhene pɔn a ɔhwɛ Israel busuakuo nyinaa so no ɔno na ɔyɛ ne futufoɔ a ɔne na tena konwa te a ɔte wɔn mu ɔne na nneɛma nkɔ yi a ɔteretere no anso ne nyinaa mu no ansɔ n'ani nipa yɛfrɛ sɛ Absalom a ɔyɛ ɔhene ba a o papa ɔtoa nananom ɔkɔ ekura wo na ɔbɛtra baanwa no so a adeɛ nyinaa da wabam wama Ahitofel tuufo ama wate wo papa afa odi mfiem pɔle ɛnan ɛna ɛka nsɛmbɔne gu wa wo papa so o papa ne natra nkonnwa no odi 4 years ɛsɛe wɔ ɔsɔfo yusu 4 years o de bia no wadwane no wakɔtena kuro no gyabɛn obi a ba kuro no ma ɔba himfie na waka kyerɛ nipa no sɛ na yɛnhwɛ nipa a ɔtwa ntoro agu wɔn so ɔnoa ne papa o sɛ papa srɛ hemfo aka sɛ wokɔ wo nsɛm ɔdɛ anso fie no a wokɔ no ne nyinaa no ɛyɛ Ahitofel na ɛde saa adwene hyɛ ne tim enti wo a wɔhwɛ me a wotie me a wama bronsa wabɛtena wo mu na wadwen sɛ wo sɛ obi sɛ na bɛyɛ obi agyapadeɛ bɛfiri ne nsa obi mpagya nyame apagya bɛfiri ne nsa no mibisa wɔ sɛ wobɛyɛ o na awieyɛ no ɛbɛwie o sɛ Yesu Kristo yɛ onyame ba no mpo no Judas Iscariot na tɔn no gye sika
and so yemisa say ewie Judah Iscariot ewie ne sen osofo me say ewie Judah Iscariot sen enti ebia na onuama bia ye de wa ye nuama bo say me ya smart odi na aye din akire din obia hu na me bi say so bia hu a osoro nyankopɔ de obo no so ne na sase no ono so wa hu ana say ohu hallelujah amen ewie ya no ne asem no ewie ya no betimi aye kena ye ka future nipa bebre adwene ye won se eye da chen eye ekire ye nhwe se na potoka sa kire future o se tomorrow is future enti o kena kura ye da chen o kena wo kwa koda ma de achi kura ye da chen enti unim de beto o kena ye hu ahitofa wie ye said the hit of a year in an avian tofu wo or winning guas wo. Na ye misasa and na baby ye drusono. Yan shat nipa ye friend and say Absalom obi shami a wood yemi. And to be too football and so into also so uninyam ya obi shami oye obia ya wo to Christosomo. Ya bowe su. Osofo ya saya shawoden wa pai mo aka ugidie dodo na kwa rade pro semina me kwa communion bebre so ya de ben local preacher enti obi tufo no enti wo nwene watra nyame nyuna setie nyame asefro nkura bremu baby bia watra Kristo suma beduru obi hwe me so wakọ masalachi wo sha ase wo de ben makalata ananya sade ya kano osofa abai Bishop Bachwan makalanta efese o papa no monso so no onwachi no Mustafa una meno ka se ya sana ya kano ya chia ya friends ya nuanum kramofo nyina hallelujah what na de bia wa ye de be sala de bia wasua nyina sula onim sula ba ko miensa ni nyina enti obi tufo no a wo de ye adwuma ha afibio ye Ramadan ye nuanom memeda akwahwefo memede bia wonko ba bibia edu fiada enya bono no na akwa papa wa hye homedam enti obi tufo no enti de wasua wahunu no enne ne saa futu no enne nipa bebere obi tufo bone a enti won so won fa to nyankopɔ asɛm no ye no Presbyterian for onyu bi omoto se asɛm bia meka ade bia me ye den me ye esese me bisa se ebeye Yesu fe de wo se eye wo wura ene wo kra agye nkwa no ebeye ne fe ana ebeye ne fe enti obi ka kiro se fe wuduro egu nsuo ma wo de begum fa kredro gu nsuo no ma wudi sad gu nsuo na no ma wo de be no na uwia no aka se na de oka ne de na minim se eya adwembone ne nuama wo a wo hwa me a wo tie me ena nipa bebere atufo bone wo ba bia wie wo ena bebere wu bebere anya o haw bebere anya asotwe efra urade ho bebere so wasotwe no nam kwan so a eba efra se Galatians chapter 6 verse 7 say the nipa guo biara nipa betwa nti ugu aba papa obetwa ugu aba bone so a enti se ugu aba de ano ayedan na se wangu ni ye du se utwa hallelujah praise the Lord enti de na obi twa aye yade medical doctors sikabe na uni and so medical doctors ne say tests ne scan ahodo awatwitwa ene x-ray nyina kyese problem bi enu edro na ye de esi wusu ye de amawa no ma ansa o yade no won se onua no ne na yade no mo odenche o de no won se ono na wato no one problem a sha se eba enti enne me kancho bi o se na nyamia no bi na tu mefo obi tufu a o so tu hofo yes enti onyankopon ye osofo kan Genesis chapter 1 verse 26 ni onyankopon kan se mama yenye onipa wo yesu benso se yenseso na woni epumo pata hallelujah ehokura ye enti nyankopon se obo yense ni suban ni enti su aye da na die suban ye da na die ni kwaya ye gi amofo agapade firi wonsem
ohiani wa bi kwan ye di nipa afa so se su no nyame na koyi David o e wo sere so se osoma odifo Samuel se kogesi fie na de me nyame me kire o no kosra no enye nipa bia na ye solitia no fa ne uhudi o dabi o kan twere sam na tie amara ye di Yesu Kristo ko pie Herod animu omugro no ho wie ebu no kumfo no na yire dae no osole free ni nnemu oba baby bia ehemfo no ahie na omudi asem ebe free ni kuru ka kire na se miwura papa na amache ne no be very careful na ninti anadwe senior misi hu na mane e wo minaye mu enyo bia na ye solitia no aye fire hu dio enti wo a wo hwemi a wa fatale o cell phone wo de se obi wo jo bi eje pade se ne be ya wo benya obi akonwa ene akonwa bi ato nipa akonwa no ye ne de ana ene nipa bi mo akwaje bribe ena mo hye sumase a mo ton akonwa no mo dane no mo di adanse o benya sika ne ye de be ma kan obenya asase na obenya efie na obenya echire asem no meze obetwa eno ene ya nyankopon so obaye se ne nseso se ne suba yo nipa ye friend se Absalom wa bomodin apamope o papa Ephraim fie o papa to wirem wa jahin fie ni nyina one na konya asofo nyina to wirem omontoma asofo na oho David ni nika bia na ode to magu so na ohwe himfo no mu bi nika mechia nana no mu amohwe mi nyina na hima asofo ohene na to wirem ya nhwe de to Absalom na wa wo hwame no fatu hofo sabusu mi nsie ya akai enye wo dia na wo dia hoahoa unim de wom onim de wo chiram onim de wo busu mi nsie ya akai July to December yemie ya twere sam no na yenko 2 Samuel chapter 17 verse 23 na yenhwe de siye eno no aya Ahitofe ni wuo no ye wie pa na ya behwe Absalom so ni wuo no asofo kan ma yenti ama mo eto so me ti dun so chichemu aduonu miensa na Ahitofe hunu se wadi na futuo ne so no ohihye na frumu na osole ko ne fie ewo ne kurom na ototo ne fie wie na okosane ne mene wi na wosie no na agya edam. Hallelujah, amen. Na ya hwa David so 2 Samuel ho na ya hwa David so ni wuo no asofo Absalom ya hwa Absalom so ni wuo no se efutufo no na ewuo no di okuto adwembone no na hwa nipa wo ye wanimonyam sei wewu tofuwo enne ya breso nipa bi wuo nya fe nipa bi hyase fe ya hwa nipa bi awie ya hwa ne nipa bi awie aso ya hu awie ya na ne de ni nyina akwahye bronsa me kan fidi kese so enam sa bronsa mi nua bawo ema ne de ma bi amohwe me bi amechiachi amo nyina ema ne kratwe ne ntokwa eno so ya doma cheda nyame de chema me se bronsam wo nua ba ko be bia be ka se asem wo ya mode to me nua no so no enye no kra ya nhwe ni wo ya hwe Absalom ni wo Samuel mo meto so me ti dum otwe chichemu enkrono ne akokan edunan no yenti na Absalom shia David Malema no enso na Absalom te afumu ponko so na afumu ponko no de no fa odum kese bi man kusu ase na ne tinwi koso odum no du ba so ma no sensane oso ne efem na afumu ponko wo na ase no eja no ho ekoye chichemu edunan no na Yoab ka se mentwentwan me na ase wanim saa na ofa empeme miensa kurae na ode ko wo Absalom akoma mu bla oda so ye anikan odum no so na mlantie edu a okura Yoab akode atwa Absalom ho hia na obobo no ekum no 19 no 17 no na oyi Absalom de ne to kwaye mu ho amana kese bi mu na oboboa abuokuo kese pa no gu ne so na yira nyina adwane kokọ won tomadan. Hallelujah, amen. Ma me ne papa o hweme nyame afra ohene ba ono no yo hene ba o ono no
Quebec and say a lot of Quebec say crown prince. That's right. Or papa free Benyan Swa or Nona or Tenaso. Yenshenu. Ye kunu any we are ya the pia wo one. Ye we de to sab moba gunus. On the way. Bebe two for say. Akabo so mensian na afia kwawe. Ade bia wo ye bia hwe yie. Won so so obedi bibi yawa de bia na wa hye dem na wo sun kasa no. De na David ye ya na tanfo nyina Nyankopon mo hwe ase. That's right. Eno na me pesa na me de show mu. Ena me pesa obi sorry. My God. Obi frɛ obi say ye ba be bon pae. That's right. Na David amani hunum ni nyina no David anka na no anya ntum. Menim da ya boni a wo so. Ena mini nipa bi a waso awo so 2 Samuel chapter 15 verse 31 yen hwe nsema nipa your friend said David empire boy someone who made the do enti ene me show say bompire so de na ye be bompire dey na see yourself 2 Samuel chapter 15 verse 31 was na obi catch David say no obi catch David say Ahithophel efra wona wone Absalom apam Ahithophel efra wona o ma pam wutiri so no wow o counselor na David bompa yes na David suye David di abobo David bompa yes Awurade mesraw Ahithophel gina tuo enane nkwasi asem amen bompa your boy yes empa no ye adwuma na za anya adwuma ene wa wo hwe me awotie me ompa bo be ye adwuma amen ene se na wanya no entie dada se edadwo da bia eya ye di si wo se ye de ba ya de ban Odima Empire, hallelujah. Amen. Me say ye de ba ya dan. Odim ye de ba ya dan. Odima Empire. Ye me Luke chapter 22 verse 31 and 32. Luke chapter 22 verse 31 to 32. Simon. Sure. Ankana Satan pese onyamo. Entity obi se bronsam ni ho. Ati de Yesu ka. Wa wo hwa me awutie menye bibibia na ye normal. Niema no bi wo ho a na obonefo no hya ase. Yes. O se Simon. Sure. Ankana Satan pese onyawo. Na ohuhu so se. Na so se buro. Na so masre mama. Na me Yesu masre mama. Na wugidie no ansa. Ene nipa bebre gidie ya na wugidie no ansa na wo de sedache wo dane a na wo so sedache wo dane na wugire yi a hye wo nuanom de o so di ma wo nuanom na hye wo den enti eyede enadwada na si ho se yede ye odima mpae ene wo a wo hwame a wotie me ebra aduru se ba be bom mpae fro bi na ka chi obi se bra so se mpae bo bre no adu enadwada odima mpae no se o kan twa Psalm 37 a verse number 5 or say yemfa ya kwan no show no awurade nsa na yemfa ye ho to no so na ono na obeye yenyame asem pape ye bompa ye tiawa obu a wudi mu fo na obeso wonni mu fo wo se awurade se awurade ma owie koduro honhom o se di ogira ho no onhwe yie na wanhwe ase ka se awurade Yesu ene wasem aba medi asem mu fo efri se mitutu fo bone me ye nipa bi yedom na minim se ye bone ene nyame asem na aba no echese manhwe yi a how beba me so me so awurade wasem aba awurade so mi mu
Awurade so me mu na me so man koye bone na me so man koye ma me wie kodro honhom ma me ye kodo wo Yesu demo wo Yesu demo bia wado na bompa wo Yesu demo wo Yesu demo asafo Awurade na dai wasaba ya wasaba Empire edikan a nyamema empene bo eyodi mampai maybe am cultural say SOMPA TV ni SOMPA radio abai enam so amani papi anya oje ni papi kura ye ba CEDAR awa nansan ya pesoi ni papi na afredi adanse say CEDAR awa bai enti ka fidie hu tochima na say ni hwa ka saa fo no mudi adanse ko mbedi ne ni papi na dwumadi ekoso SOMPA TV ni radio age won apagya won edi won anam asisi yi wa wo hwem ni owutiem nyina ye odi mampaye edi ama adwumakuo kasie ka se Awurade Yesu ene dai ye pagya SOMPA media ni Tera One media ye pagya station kasie ni nyina Eye management board every CEO so kosi ketua so ye bompa ye se obone foni hihye ye biara etia dwumakuo yi Awurade mpenguma wo Yesu demo bia wado na bompa ye bia wado na bompa radio stations ya ye bompa ye from the Kachima radio, Siano radio, and Ranta radio, Tapa radio, Sumatra radio, oh yeah, Tapa radio, ye bompa ye se nyame to nhira nsuo engwa adwumakuo iso enwa adwumayefo so rade ma mo ho ma asem nyame ma adwuma nya prompron nyame ma adwuma ne mpagya branch bia bebe bia adwumakuo no bia wo bebe bia radio station bia wo eye Accra radio Aya Takwa radio, Aya Takwa de radio, Sinyano radio, Enkransa radio, Aya Kumasi radio, radio Sinina, Tachima radio, Ye Pejani Nakwa radio, Ye Pejas SOMPA TV, Naya Sapeja Tera One TV, Radim Peja, Yamito Insurance Yoguso, Be Warana Bompire, Be Warana Bompire, Yamito Insurance. Yes, Awurade say yemfa ya kwan show Awurade nsa. Yes, Lord. Na Awurade na obeye. Yes, Lord. Me pagya SOMPA media. Jesus. Ene Tera One media. Yes, Lord. Me pagya management board no ba wanim. Jesus. Me pagya radio stations ahodo e wo regions ne nyina so. Yes. Me de ne nyina show nsa. Amen.
me bon pa se rade obone fo ne hihye ye bia ye de yesu din twam Amen. ye sign Amen. me french rama adwumakuo yi Amen. adwuma yi mpagya awurade nto nhire nsogu so awurade ma adwuma nya promprom na asofo ahodo dwumafuku ahodo wono mo ye adwuma wono odi dwa wo fidie so aye nhira ma nipa enam nyame asama ahodo a nipa ede brada sama de asesa nipa pempempem na kristo pie na numo nyama wabeka se SOMPA TV ni SOMPA radio ye mamamo o yesu demo ena mabon pae amen empire to so mienu aye bo wa o hwa me o abusua na wotwi foforo mu na yesi no efri juada ekosi fiadan uhu ne se enwa anso so emonsem no efri dwada se kosi kwesi adam emusem doso obi tuka obi wura ne dan mu koda obi pia bontia ye wanaju bombo ye wonipa ma osobonefo no nawo gisa onya atofo bi moja ye dan eno bronsam gisa onya obi ye wonipa mu ye mimfo wona odi nwema gu fombo nipa din hwehwe ni ma fra asase asase gi won so ye bompaye o bompaye wa wo hwem ya utiem ye de abusua na ofri mu no ena ye chase wo nukra family no na ya eda ya tremu akostana family no kasa urade yesu me de me mama ne me papa me de me kunu ne me yire me de me ma me juma ye fo na busha sante ni nyira wana watutu kwan wana wo obi manso wana school di wako di baby wana juma di wako pie baby urade yesu watchi o Erade bo amoba obanu fo ne hihye ye bia Erade tomuja wo yesu de mo ye wado na bomba e shawo pray and that name of Jesus evil agenda mo andele so to andele Jesus Christ. Obonefo ni hihye bia etra yehye etiawo etiawma wabusia tiamo kasa I break out tiamo biom say I break out any evil agenda I break out obonefo ni hihye bia etiawo one ukuru ne wo yire ne wo ma ne wo busia na wotwe ye gira nyame asem so twam na ye break obonofo no hyeche bia amen mo amo space no so mo amo Facebook no so mon type amen mon type I break out ye adwuma wo yesu demo wa wo obi man so obi kuro so ye bompa na wotwe de ye adwuma hye nsa yes lord bible say ensa nya adwuma no Paul can say ewa Thessalonica asafo o say me ba mo nche no me ka kire mo say ensa enya adwuma no ma ensa no nya dan enidi o kan Deuteronomy ngoma na o say ensa na adwuma so na Awurade be hira sa so na o say ko Psalm 90 verse 17 o say ane ye nwuma na Awurade ma nya dan eyi na wotwe mumu bebre ene obi ton last week ya nto this week ya beto amen ya di enuma be kwa Awurade ni obi so hwem obi tie me adwuma sam wa ya den wa pa adwuma che onya bi nye obi so wo obi man so wo Europe or Asia just say he na on fele ne credit hours na odi ya adwuma ni sha base wo tua na sofo onya sika mafie ni pasu se ni timo den ye bompa se Awurade
kasa ye adwuma ho kasa na kasa urade yesu wo se nsa nya adwuma no wo se nsa ne endidi na wotwe yo to nhyira ogu me so nhyira ogu me adwuma so bi adwuma kwan ma me bi adwuma kwan ma me ma me kuro me yire me nuano mo me company no me hose no me factory no urade kasa me nsa na adwuma no urade kasa ma me na wotwe yo bi wa no fa na wotwe wa adwuma so urade sa bi wa no fa wa adwuma so urade kasa wotwe bi wa no fa Jesus Christ. Radio Canon Psalm 107 verse 20 say osoma wasen ekojema obi o hwemi a o tie me krobi a owoso ọma bi owoso me suma radio asem say wonsa na adwuma nya yi me frɛ nhyira ma wa adwuma no me frɛ mpagya ma wa adwuma no adwuma bi ada enyane opa adwuma chi adwuma no bi opa adwuma no awrade ma wo bi say adwuma no nya yi adwuma no nya yi tofo atofomo won botom efra tofo ewura wa adwuma mu ewura wa adwuma mu ewura wa adwuma mu ewura wa adwuma mu won soso ahonsa na adwuma aseye me bon pass adwuma na ensam pagya bio wo yesu a wo pa adwuma ye revenue a wo pa adwuma the upper company the watchro ade e friend say application letters akogu baby the yes ye twen ye be fro ye mfro wo yesu de mo wo obi man so obi kuro so erade mi adwuma proma amen de bi esi adwuma kwan emfiri ho wo yesu de mo amen type say amen mo wo fia wo hwe me je me so say amen baby bi edru so ye be ba koma so empaye enti wo a wo hwe me no obu ona koma so de nyina se osofo waso daye bi daye no hunahuna no obi hwem ehu bi aka no eyi obi so oba be wu David say mingu na metena se na meka urade amene ya sa brede me ba fidie so a me ma odi nsuo esie fidie no so obu o yare e how yare tetew yare tetew wo ma no ukru no wo yire obi hwem wo hospital obi tieme obi da yare pass fancy TV no so anasa wo radio no de atoso mie no bomode ansa wo documents bia faguso documents bia faguso say your passport say ye wo nkrata sem bia wo ye wadwuma hu bibi nkrata manso bia be eje wo sem ade faguo nyame tumi eba so hallelujah amen de atoso bo a da ya also so me basia me nya bo treche common dreams mu enti enenam say ye mena no copy enti me che da be say nan kekemu say ososo sa da na enye bia na watwe woso bi obi be so dae na ye di bibia bowo ewo dae mu ye di dua bia bowo ya to boba bia bowo ye di sekan abowo anase ya bowo tuo saa yade ni nyina dae ni nyina kasafa yade ho obi hwe me obi tie me oso dae say ya sum watu amana bi mu anase okwa akoto amana bi mu gina amana kase bia no ni nyina yo haw ne amane a eba wo so obi hwe me obi tie me dae bia waso a etete ni nyina sa aboa bia ka no oso dae na aboa kawa ekese oba be yade oso dae wo numaduro unam hospital kakaka ekese oba be yare oha brani pedua no so enti eba sa na hunu se nya dae papa ye ho adwuma obi so ena wo hwame a wo tie me wo hawo ye awo wo hawo ya wade wo hawo ya kwantuo wo hawo ye court asem ahimfi asem nyame betimi aye ne sese ya wo hawo ye obabi wo hawo ye ukuru bi wo hawo ye oyirbe ka sa urade yesu wo se ye mfa ya ha ono emra wo urade ni efrise ojure ya ho me hawo ni ni mama ni ni ye wa na bompa ye wa na bompa urade ni mfa
Jesus Christ. Awurade me pagya nsuo yi. Yes, Lord. Obi o hwɛ me a wotie me a ɔyare. Yes, Lord. Yare tieto amane tiete no. Yes, Lord. Metwe ayaresa tumi sɛ mbowura wo nsuo no mu. Amen. Owu yade bronsam yade ntɔ yade ɔsɛ yade. Nsuo yi na ne miracle water. Amen. Ɛna ne healing water. Amen. Ɛna ne the blood of Jesus. Amen. Wɔn nso ɔde documents bi egu afidie no so. Me bɔ mpa sɛ nyame favor ɛntɔ so. Amen. Nyame grace ɛntɔ so. Amen. Sɛ yɛ wa wɔn mobile phone o hwɛ kɔ bi no o kyɛn sɛ yɛ email o ɛwɔ o gmail o email bi mu me bɔ mpa sɛ nyankopɔn tumi ɛntɔ documents no. Amen. Favor ɛntɔ so. Amen. Wɔ Yesu dema ɛna ma bɔ mpa gyeme so sɛ amen. Amen. Obi a ɔhwɛ me o tie me de ofie hɔ. Ɛhyɛ Kristo mogyam okɔ akɔda yi nyame tɔ nhyira nsiongo so me bɔ mpae ma ɔman Ghana me fra asomdwe ma ɔman Ghana me bɔ mpae firi yɛ president so ebesi ketewa so yɛ hemfo yɛ hema wɔn odi tumi nyame banbɔ nyɛ kɛse wɔn so nyame to afeso mfa ɔman Ghana ho nyame ma na asomdwe ntra ɔman yi so wɔ Yesu demo ɛna ma bɔ mpae amen. Ene samre yemre na so na ye ba fidie so na ye pon a every 10 o'clock kosi 11 o'clock 1 hour ye di si ho se obi bi opese nyame asem e ba ye ananse ye ne wo mpa ye no hwe screen so lines mi no telephone numbers na egu o miensa ni nyina ya me number ye free a ofra ye ne wo be bon pa ye obi so tie ye e wo radio so nti me bobo number na edikan no esan ye WhatsApp number wo betimi aye den e de voice note ana say obetima send a message every say nipa o mo frɛ no dɔso bu a obɛfrɛ kora no on te yenka no man ye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no matter me no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 no my chat to 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers ni mi ense nyina ofra every 10 kosi 11 ya beje oso ya no babo mpae ko toa na tie SOMPA TV na tie SOMPA radio na obeye nhira manyi wa fidie no emfiri ha na nyamesam ne dubadie koso a wo TV so nyame ya adoma ochena Yesu ama efri kira kosi ni fiada same time 9 to 10 ye behia nyame nhira sa wo sai wo mre na wo de hwede mesro nyina se bomoden so onfa Yesu se wo kra na waginkwa fa ho ma urade na onyankopon de wo ba asase so ma botae na urade behira wo bye bye. Praise the Lord, praise the Lord. Then them say what them so say hallelujah. They must CEDAR for cry. Aya kwa udi for CEDAR ni obrebia ne udi for nyamesuma ni